I'm a Tiani day, what the man can chrono, Usuba Fu to Usui, one such a free woman who can't chill, woman to me you. Nano afia etwa mu na ye de semni na nkomo na ye die na ye de fapem na nkasa aye metu nsempe etwa ye duonu nan me pa cho ebre yi aye kambrade asemi wani abre yi pa no apɛ yi twiredua ne krata frise ensem no anope anu odini yi papa se pe yi na wondo tunie madam ebe yi nhira ne mfaso de kase edi amam William yemfamfiri Matthew hono me pesenka last year no me yesenka me year free ho free se di nkomo be sabosumi num etino na yemfa enyina baby foforo etino ene ukan we a me de eba beye afi empinu ne adunu ne eba beye fapemo a ere ba be ebi tu sa na mo no na hye brade no nyam kegam yenti brade Matthew chapter 24 verse number 3 downwards. Ladies and gentlemen, let's hear God's word. Matthew nsempa itra eye aduonu ena no yimu a eye me nsade kro no uduru atifin twuro ye bia nso a ya no aka Kristo bo bebe biu na otenwe befo so no esuafo no ba ne nche wonfa ba bi beka se ka choyin da be na yenum be ye ho na de na be ye o man ne wiase wie ne ho nsentwene na Yesu buase won se mo hwe na obi ana ada mo na nipa bredi midi me ba beka se me ne Kristo no obeda na nipa pi na mbeche okon ne akosem mo hwe na bakoma ntu efise twa seba na so na wie ne nyanuye na o man be so o man so ahene so na kom ne asase so be ba mia na yenum nyina ne awokọ ye mfiti ase otai echuisa ne asempa no ka ena obeyi mama ahohia na wakom na midi nti ama nyina beta ne mo na beto nipa bredi sentidua na wayi wo ho ama na watane no ho na di fa twofo bebre be so no obeda da nipa bebre na nam se mumuye bedo so nti wo mudu dorado anobejo na do begine makodo wie no ono obeje no na obeka hine yi ho asem wiase nyina de de ma na ma nyina danse eno ansa na wie no beba echiwade eba oman no nzemu echiwade eba oman no di for da na kai se gina konkro bia ho a do reckon kan no ma nti ase eno no yidi a enwan ko be poso na de odan etifi so ma ne nsa no be fa bibi mfini dan mu na de won wura mu so na ne nachi me fa ne ntoma na wona ofa afro no wona o manufo nanim no enwie ahohia kese na wo mpa na mutwane na ma wo bre ana homeda na na hohia kase fiti ase de besi na bi madan so bi remember beba na so wantwana na so a anka ori nya honam biara na so wona wayi won nti obetwana na so onipa ba no ba na so bi ka che mo se hye Kristo no wo ha ana wo ha munyini na Kristo atrofo na edifo atrofo beso na obeyen sentrene akase na wade na se betumi anka obeda da nipa bebre no na wayi won obeda da wona wayi won mpo hye makama che mo dada nti so ka che mo se o wo sre so a monko hye o mpiem a munyini na se de anyina mpai frɛ poye na hye kwa atoye no se de onipa ba ne ba no so arabe no na fa ko efunu wo no ɛhɔ na akode boabo wo na no na nanum na hohia atire no ntemara owia beduru sum na ɔsrane renhwen na soma betutu afiri soro agufam na ɔsoro ho ɔden awoso na ɛno na onipa ba no ne nsɛntwene bɛda adi wɔ soro na asase so musua ko nyina besu na obehu onipa ba ne so ɔbenam ɔsoro mu nkomu ahoɔden ne animonyam kɛseɛ mu na ɔbɛsoma na bɔfo ama wɔde totobɛnto a ne ne so aba na ɔbɛboaba wɔn a wayi wɔn no afiri wiase mframa nan no mu afiri ɔsoro akɔpema no munsua brodoma ho bɛ no sɛ ne ba nya ya from na ɛrehi han a na munim sɛ ɛhuhuro brɛ abɛn saara na mo nso sɛ muhunu yeinum nyinaa muhunu sɛ abɛn na aduro pona no no kora me sɛ mo sɛ awɔntɔtɔ sɛ yiri ntwam gye sɛ yeinum nyinaa abɛmu ansa ɔhoro ne asase betwam akɔ na me nsɛm deɛ ɛre ntwam da na ɛda no ne dɔn no deɛ obiara nim ɔhoro abɔfoɔ ne ɔba no mpo nnim gye agya no nko na se de no wana ne ye no saara no Yakobɔ ba no be na se de nane edi so yire mu no wodidi ye no no ye waware no ma ware de kosi no se no wa hyen adaka no mu no na wa hunu de kosi se nso be fa wo nyina koye no saara nso no nipa ba no ba ne be ye ena nipa ba no wo afuo mu obefa ba ko no ogya ba ko ema mi no ore ye mo wiamo so obefa ba ko no ogya ba ko enti mo nwen efise mo nim da ko a mo wura no beba na mo hunu ye se efiewura no nim odaso ko a owifo beba anka obewen na wa ama wa mebutu ne dan ase amumu yen ti musiesie mo honsie efisa don a monwene ho mu ana onipa ba no ebeba. You are one of the best preachers I have ever, best readers of Chi I have ever seen in my life. I clap for you. Amazing reader. Amazing. And the speed of reading, phenomenal, really. Let me introduce this year's foundational scripture for this year, and that is going to be Luke chapter number 21, verses number 34 to 36.
6 Lucas mpa itira eye duonu ba ko yimu a eye aduasa nan ekopem na aduasa nsia no etifi ntwiro ye no ose kokobo ye bo men na ni nyame asafo Kristo Yesu asafo e wo men na kokko afi muni na ya dwuma no eye kokobo kan na mo hwe mo hie na potwa ne nsabro ne nkwan mu ne ma ho dadwe ne how anhwe makoma so ne da na beto mo pofim se fidie na beba na ote asase nyina ni nyina so enti mo nwen na mo nhweda na mo nya hoode de adwane afi nneoma rebebe nyina mu no makojo nipa bananim. This is a very strong scripture, san kan be you. Na mo hwe mo ho hie na potwa ne nsabro ne nkwan mu ne ma ho dadwe ne how anhwe makoma so ne da na beto mo pofim se fidie na beba na ote asase nyina ni nyina so enti mo nwen na mo nhweda na mo nya hoode de adwane afi nneoma rebebe nyina mu na makojina onipa bananim. And now peking kanka sampesi yifri Hebrew fong ma itre edu ba ko yimu a eye enson de kopem edunsia no ye kenka no wi na afi ye to atene Hebrew fong ma Hebrews chapter 11 verse number 7 to si adaka ma ne fie nkwaje eno so na onambu wiasefo na oye egidie ho tenene odidifo. we can say it to me Abraham. Gideon was free Abraham no. Was Gideon was free Abraham no. What is city free call bebe. What city e free e call. Baby adachi. Baby adachi. Why dey? Obenya ho ejapade. Obenya ho ejapade. No Fredi na onim de orekro. Na ofredi na wonim de wokro. Gideon wo de koye hoho bosha asase ne so. Gideon and wo de koye hoho bosha asase ne so. Sa ananafo de so. Me pacho tie ye pa ye Kenya me adwuna no pay. You know, okokoye hoho bosha asase so ananafo ekromekwe no ne boshe kro no ara adidifo Isaac ni Jacob tena ntomadan mu na otwen kro a ewo fapem a ne chechefo ne yefo na asem na atofa bomuo de adia na Abraham etwen no na nya dan na nya ka na nya kunu na nya yere adia na Abraham etwen no eye kura he looked for a city which had foundations, whose builder and maker was God. The nakuma swadia would be rafu from Munona. It was not tangible and as a physical, it was not materialistic. Now what train a kura the chichi for and then a year for and then a year for anyway Yankupon war pekura and what fapping will you kind to us Gideon a said what training in the patrotia you can if it's obusa or shen obu dear or shen a bon on a quaffo. Read the word. It is no about who yampo woo nipper our doors on soma nempano I want to mean kind. One you now share so. Etifias verse 13. Gideon so na yenum nyina wuwu ye a won Gideon so na yenum na wuwu ya won sa anka boshe na mo hu na chichiri nko gidie. My God, wo hu boshe no wa chiri na wo de gidie ye na tu ka se ye na tu o ye boshe na tu ka se wo ya hoho ne amanfo ye ya hoho ene amanfrafo wo he asase so munti hayi. I'm telling you, this is the message. Get it? A message no na Awurade de asoma yesi mfamre Ghana for untia ubetie e asem papa na make a kire wo no untia ubetie the untie sen ya ka asem asi untie se tie Kenya me adwen kire you know Kenya me adwen pa ena de akire nyame nkrofo wuli san kan sa ba sini biu pastor Gideon so na yenum nyina wuwu ye Gideon so ena Abraham Isaac ni Jacob enum na wuwu ya won sa anka boshe na mo hu na chichiri nko the Bible said wo hu no ade no wa chiri read ena wo gidie ye na tu ka se ho na ya me tebebre wo de gidie hu no boshe no eye boshe no atu e ka se wo ya hoho Waya adia ahowo ne dia manfrafo ewo asase so. Read the word. Na wona wa ka sa no wa le tre se wo hwehwe kro bi a ebeye wona dia ka se you know read the previous verse now into me making sense to us. Read it again. Pastor gidie so na yenum nyina wu ye a won san ka boshe no na mo hu na chichi nko gidie ye na tu ka se wo ya ahowo ne manfrafo wa ya ahowo ne manfrafo asase so. Na wona wa ka sa no na won wa ka se wo ya ahowo ne manfrafo asase so. Wa le tre se wo hwehwe Yes, na woman need the kurobia. Ebeye won around there. Ebeye wan kasa won dia. Na se won there wo free mu bae no anka wo adagye wo se wo besane akro. Oh yeah. Take your time, read that verse again. Na se won there wo free mu bae no a se won there wo free mu bae na anka wo adagye wo
wadagye so obesane akọ. Oh yeah, wadagye ye wa unni adagye sen. Ubenya adagye asan kofrisi ye hwe kuro bi kan. We no obeka ho asem wo Philip Fongma etu emiensen mu ye dunu no se kura ye bu no eni Ghana ha. Kura ye bu no eni aburuchire. Kura ye bu ne ye ni da ye hwe. When ye gina so ka dwen sachera ene nkwaje sam de chire nipa se enchena ne obeba na nya banti bibi wo ho a ye fre na dwen sachera brei ene ne o se nipa tibi sachera na dwene na wo bra pa Kristo Yesu mo jinkwaje sam no edi na awurade dana metumpo firi mu sefidie ti heye wuli ka hom ye ti 16 was afa wo hwehwe kro ye chene so ye chene so awode ye ene osoro de this is very interesting. Philip for one enso kenga hom ye na ye de yama ya yebu no osoro yebu no e wo soro efri honom so ne ye chene efri hon so ne ye twen ajenkwa no ono ne Yesu Kristo that's why into the Colossae fongma etemiensa na wo ka asem bi wo ho e de akire wo mo abefa Kristo Yesu adi so won wura ne won kra ajenkwa wo ka no Colossae fongma etemiensa yimu edika no etimi njuro ene no atwo no ho ne Kristo ba ko wo se woni Kristo ba ko ye kenga hom ye die wonya ne Kristo nyane wonya ne Kristo nyane na wo fo ba hyehyade a e wo soro nya asase so fa ko a Kristo etie wonyankopon nifa bia wonyankopon enifa e wo ho enkyerɛkyerɛ awieye brei enkyerɛkyerɛ Kristo Yesu kwan so ene de brɛw sɛ ensempa no beto akoma pem e wo akoma so asɛm no bɛyɛ aba ɛna wakoma no bɛyɛ asase tam etomu a ɛde wɔgye ɛne nkonimdie ɛbrɛ wo nyame nkrɔfo asɛm pa ne yɛka kyerɛ wo na no pa bie volume no ne tie awurade asɛm no yie meto nsɛmpa etensia yimu a yɛdum kron wɔ ka asɛm bi wɔ hɔ a ɛfa wo nkwagye ho ɛfa wo gwagye ho sɛ yɛ na yɛ kwa kopie wo nyame atem akonya no nim prɛko na de ani nipadua ɛyɛ na asase so papa na abɔne ɛbɛkɔ akɔbu ho nkontan obia ɛwɔ so otimi nya ne ho nte aseɛ wele kenka te bi asɛm na osoro agyapadeɛ asɛm me ne wo kika na ani asase so me no ka osoro asɛm obɛka se na munya me anya yi osoro ya okika ken ɛbɛba nkenya ma sesa na obonim so mo ɛbɛkeka wenum na nti otworo mo asɛm o First Peter ɛka mo nsɛm kakra wo Petro ngoma no you know wɔde mo asɛm hyɛ asɛm mo ka ne sa na you know Petro nso ɛne mo akasa ne sa ntitie ne yie pa First Peter chapter 10 will you know near me pass me cano you know a free janum de die and na to said yet you know First Peter chapter 3 verse chapter 3 verse 2 Peter rather 2 Peter chapter 3 verse number 3 yes sir ken come into nipa ntie atemu no ho kokobo o si nipa ye ntie atemu no ho ade a nipa kekam ama ne kon huntin asore e ma che se nipa kekam ama ne tin huntin na asore no o si nipa ntie kokobo no yenya ade a wombeti e boso wala beach a wo se nkwagye e boso atopagina so a wo se dankwa ne ne way. That is what the people are talking about. It be kasempane ade a chero ti awurade asem ne nyame adwene no a ene wo keka no really read the word of God. Mo ye kan say wase hunu we kan say na edi a chiro no na edi a chiro no fedifo odi won akono a chiro fedifo wo di wan kase wa akoma a chiro e be sore aba abeka se wo ba abeka se ne ba no bo hye no wo he mo ka se Yesu be e be si na ye hunu bi le fi se janom de da e free say papa no mu wu ye ade nyina te se de read the word na wona opay ye no na wona e hihye we no ahinta won say e fit tete no I'm telling you ahinta won na hintani pa nsehunu no ka ade bi hintani pa I'm telling you the word of God anopa me de dan kwansam na breo me de Kristo Yesu a wo ye ye wura de won onkru God de onkru na nyinsen no opabunu Maria wo no hunu amane wo Ponto Pilato ebre so wo pone fama sendua ho wu yi wo sie ne nansa so no wo sori fia wufuo mu ko soro e ho no obefira bebu awufuo ne atesefo atan o ya ya beje won onkru ni Kristo fasa fo kronkro a wo me na ya wotifo wo mu ayonkofa ajiponi fafiri no honam sore aje dampa ensueti. That is what we are declaring. This is our strength of conviction. Really read the word. Let's hear what God says. So one wa e ka we no hinta won say e free tete no e free tete osoni asase e free nsuo osoni asase e free nsuo na fa nsuo mu beti na kire say adasase ya tisu e free nsuo mu ne bai onyame free no free nsuo mu e ne free nsuo mu bai osoni asase e osi e free tete no oye otwi free nsuo mu read the word na fa nsuo mu beti ho na ofa nsuo mu anani beti yankopon asem so kwa na ewo ho
wɔn nso ara na ɛnam na nsuo yire sɛ wiase a ɛwɔ hɔ wɔn brɛ so wɔn nso wɔka no wɔ ho asɛm kenkan Bible mi etu ɔsoro ne asase ɛwɔ hɔ ɔsoro ne asase ɛwɔ hɔ sisi ɔde n'asɛm ɛna akora ne yapo nyame asɛm wuli nye no na ɔka no asɛ Jeremia asɛ Yesia ɔsɛ nyame asɛm no apo adi nyansa ɛna wɔ yɛpo asɛm no ne yɛdi nsɛnhunu akyi a yɛnhunu awurade na meka asɛm no a menka Bible no ekita wo no meka Kristo no a wɔyɛ asɛm no ɔno ne asɛm no ya ɔno no ofiri mfrase ɔno ne ɔne Nyankopɔn na wɔ hɔ ɛnam no so no ɔyɛ ɔneyɛma nyinaa wankwati no anyɔ biribi a wɔyɛ nimu na nkwa wɔ na Bible sɛ nkwa ɛne nipa han na han na yɛka wɔ asɛm no a ɛnoa nso ne Yesu no ɛhyerɛ nsum no a esum no ni ne so ɛti na no wɔka no wɔ John chapter 3 verse number 19 sɛ ɛhan aba wiase nso nipa yɛdosum kyɛn han ɛfiri sɛ yɛnwuma yɛ bɔne wuli kan hɔ memntie Awurade asɛm John the third chapter the 19th verse yɛ na wode afiri verse number 17 no abrame meka 16 wɔ se sɛdeɛ Onyankopɔn dɔ wiase ne de na ɛba ɔwɔ no kuro no ma deɛ wɔgye ne die no ɔnyera wobɛnya dankɔ read the word of God wansoma ɔba na mma wiase ɔmmra mɛbu wiase mmom sɛ wiase ɛmfa wɔba ne so nyɛ deɛ ɛnyɛ wiase kɔ deɛ ɔgye ne die no obi a wɔgye Yesu die yɛmu na tɛn na deɛ ɔnye nie no na deɛ wɔnye Yesu Kristo na atemu yɛbu dada sɛ wɔnye Nyankopɔn sɛ wɔnye Onyankopɔn dɔba korɔ no ani na yɛmmom ne yɛtemu wonim saa asɛm a yɛkenka sɛsi a wɔkan bi oyi bi wɔ 1 John chapter 5 asɛm no deɛ wogye di a wowɔ nkwa yɛmu atɛn woanyɛ asɛm no ani a wonni nkwa asɛm no deɛ yɛka wɔ asɛm 1 John chapter 5 verse 5:11 kenka wɔm na yɛni adanseɛ no ɔsɛ wɔyi ni adanseɛ sɛ Onyankopɔn ama yɛ dan kwa sɛ Onyankopɔn wama yɛ den a Onyame wama yɛ den a wama yɛ den a na dankwa no wɔ he ɛwɔ ne ba Jesus Christ mu nti wokwati Yesu a wontumi nyɛ hwɛ ɛti na no wɔka sɛ mfiraseɛ no na asɛm no wɔ hɔ na asɛm no Nyankopɔn na wɔ hɔ na asɛm no yɛ Nyankopɔn ɛnam no so no wɔyɛ adeɛ na wankwati no anyɛ biribi a wɔyɛ ɛti asɛm no ba bɛtena wo mu a na han aba bɛtena mu afei kan verse 17 of John chapter 3 no meyɛti Awurade asɛm a wɔka ne hɔ yi mu a ɛyɛ 17 no kenka hɔ meyɛti na Onyankopɔn soma ɔba no so Onyame wansoma ɔba na mma wiase so wɔmmra mbɛbu wiase ne wɔn so ɔfa ne so ne mmom sɛ wiase mfa ne so nya nkwa obi a wɔgye Yesu die no wɔmu na tɛn deɛ wɔnye Nyankopɔn dɔba korɔ no ani wɔbu na tɛn sɛ wɔnye Onyankopɔn dɔba korɔ no ani na yɛmmom ne yɛtemu wɔi paa ne yɛtemu ne sɛ han aba wiase han aba wiase ɛnso nipa yɛdosum kyɛn han ɛfisɛ onyuma nyinaa yɛ bɔne ɔsɛ yɛnwuma nyinaa yɛ den ɛna nɔpɛ yi ɛno nti ne wɔka sɛ mo a masoa mo nne so abrɛ na mo kɔn mu bu mommra me nkyɛn na mɛma mo home ɔyɛ amade so ɛha de mekɔnnua ɛha yeah that is what the Bible is talking about wɛbi hɔ nso wuli bɛtumi akenka it is fine you can just read it womie hɔ a meyɛntoa yɛ asɛm kenkan hɔ meyɛntie mo a moyɛ adwuma abrɛ mo a moyɛ adwuma abrɛ na masoa mo nne so nyinaa abrɛ na mo kɔn mu bu mommra me nkyɛn mɛma mo home momfa me kɔnnua nto mo ho so ɔsɛ momfa me kɔnnua nto mo ho so na monsua me na monsua me I like this wo sɛ da no Paul nso ka sɛ monwe me nsua me sɛdeɛ mehwɛ Kristo esua no na obi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ esua no yɛ Yesu meka asɛm akyerɛ paasɔre papa ne kɔ paasɔre papa ne kɔ na asɔre papa nkyerɛkyerɛ wom nyamesom pa wom hyew bɔngo sra ɛne mpaebɔ tim ɔdɔ nuadɔ ɛwɔ asɔre papa m I'm telling you asɔre ne ntimi mfa nkɔ ahenni anim deɛ ba asɔre ne yɛ ɛhyɛn a wotimu ɛde kɔ dankwam I'm telling you the grace of God kenkan Awurade asɛm yɛ tie wuri 1 Corinthians chapter 11 1 Corinthians the 11th chapter verse 1 monhwɛ me nsua me sɛ monhwɛ me na monsua me sɛdeɛ me nso mehwɛ Kristo na mesua wɔn sɛ the word disciple akankasa no it comes the word osuani obi a osuani wura. It was looking up to Jesus, the author and the finisher of our faith. Now, I see how crowd the dead do, you know, every time every near one every so and a battery die channel chain. Yeah, one on our dummy hand now, if we know, yeah, we can go web your home so I can come here to Hebrews chapter 12, verse 1. Hebrews, the 12th chapter, the first verse. Sentianso. And I'm saying what dance for me, at to say a chair who she. Mama Yantua, this will be on the bonnet. This one, the bonnet, and chair. No chair who she. What did you be a child who she? Men, I'm catching a bonnet, a beer child who she, papa. I'm telling you. And no nano found such a young country and so. And no nano no come was some chile a ye king. Or say, you know, we are near Yanka when you munte. Now for bonnet to open, a pewachira quine and sudin. So when you can come home, you tell that read the word. So yeah, so we are in the year. Uncle when you rent here, Uncle when you muntiana. Nasawan in the yen, Nasawan year, Bonibu to a plano. This is interesting. Was it where Pedia? A poetry quine,
ehwehwe wa chira kwa nanso ye de o se ni bone ne so o se ni bone ne so na ongrungrun ti obi mu ebe den watimi ye di bone so na obi nso mfa Kristo ebe den na ongrungrun timi aba betene ni mu eno ti na da no no o ka say you know how can they go how can they preach except they be sent and how can they you know be sent except we can say ho no emi ye ntie urade asem quotation ye e fa hia you know we too much obi wo na me na be quotation menjura ye na me de ga jo say wo quotation kenka this is interesting akwa say Nebuchadnezzar o sorry o say masoda ye na na de na say o say kadaye ne chire me ye de kadaye no e de chire we ya kenka baby ana once I will be call you know part of Hebrews chapter 12 no think about mute but I say na yemfa boasetone into aprepere a eda yenim no tumri mumrika nhegidie mu ni nhegidie mu kanifo na nhegidie mu kanifo ani wiefo Yesu a o hye enigi eda looking up to Jesus the author and the finisher of our faith obi wo hopa me kamfo na kire wo na no payia I'm telling you Yesu Kristo one na wo ye wiase agenkwa ene nkwa boto ono ne kwan no kura ne han biani wa bokwa jane nchen I just want nam no so make asama che wo dankwa ma no wo benya dankwa ene dan ho me dia ma ukra enam Kristo Yesu so enti ena no pay was it who's verse 1 of Hebrews no kan sem bi was intimoma yen enti enam say wo adansefo bebre e say because we are surrounded with a cloud of witnesses. Mama yanto ade so biara. Mama yanto ade so biara. Ene bone a enche na atwa ye ho ahia si enkwan na. Wonim se bone onipa to mu enche. Bone no a we di na enche na ho nsunsanso e bebrebe. Because se ma kire Ghana mabunu mu ntia no pai ensanom adwaman ene mini bre nyame ya aduma adwuara ebe kukum you know me ka sama kire mo amonnom prese ewro mo honom ne ade mu ntia asem no na mo hunu ense ni padua no firi se de wo se wonyankopon asonda nyame be se no ti asem ame no wo kan yi enche na ntotro bento na ehyen enche ne yi na ye begina wonyankopon atemu akonya nanim preko de wo bia de ni nipadua ye papa na abone wo be ba be bu nkunta enu ti na timi ye na yam hihie wo kenkan Isaiah chapter 5 verse number 14 wo se enti na asaman aban na numu baya asaman hell has opened its mouth wide. Yeah, na asafunim anase Jerusalem anuonyamfo eho no womoko wuri kan hom yinti nti asama do akyere na konom asaman akyere na konom na ha na num baya aban na num baya na Jerusalem anuonyamfo eni ni padom ne wona wona ni ka won mu no asane kom womoko hell wo any padom are on their way to hell. I'm telling you. Asamai abana numubaya Jerusalem and unyamfo asafunima and unyamfo. Ulisaka hobi mami radi. Enti asama do ache nanum. Asamai hell has opened its atrena konom. Na hana numbaya. Hana numubaya. Na Jerusalem and unyamfo. Jerusalem and unyamfo. Ni padom. Ni padom. Wana ni ka won mu no asane kom. Kan be da from. No abreni pass. Hell be breni pass you. Hell. I'm telling you. No, the Mary Marshifo. Oh, yeah. Me say, Ubemu se kwabrane brempon dombere mapa. Ubemu se hell. Abunko to Jenu or Pacho, everybody munye me ho. We won't let me bro. And no, na Yesu can ho. Abebu semua or de Lazarus. And ye uscanino and opay ya can kaya. I will tea you may be in so. The person can ho, you know, briefly read this our parable new year. I mean, your seminary urban in Pompon so now, you know, Yamakwa Dawkins so I'm so excited to see Reverend Richard Boateng, amazing man of God. I don't know, I just click with him. Yes, you know, amazing, sweet spirited man. Yeah, you hear. Luke chapter 16 verse 19. Luke chapter 16 verse 19. Luke the 16th chapter, the 19th verse. Or the phone no hear. Was it or the four anyway hear me? No, the four bit na say. Was the four bit na say I was at the cocoa a friend to my pa. No, they are sitting up a fetching. Now they are sitting up a fetching and need the Bible said the Braculo no more. He never be so at Nasiana, a cooler to no near friend Lazarus. No, they're not the Bible said what they Lazarus echo two was canina bubuana.
no do so di propro afi o de fo no pono ase gu fom. Me pacho tie you enye akwaduane no na esi de fo no pono ne so no wo pe bia di o. Empropro wan we gu ase na nkraman edie no enu bi na na ne kondo so betie degree. Na so akraman no beta The Bible said akraman ne ba nya aduane no no mo befa ekuro no atutu Lazarus no eno no mo ba beta. Na ba so hiani ni wuye. Bible say ba se wo hiani ni. Na bofo be so no so no ko osoro aheniri. Na the phone so wuye. The phone nso wuye. Na osie no. Na osie no. No man ni so wasama. The Bible said o man ni so wo asama to. No. Hell no, I can wa. O man ni so fi read the word. Na o wanyanya ne mu. Na o wanyanya. No Abraham achichiri Lazarus so chiri. Abraham we chiri so o chiri. Lazarus chiri ne kuku mu. No tie mu say. Na tie mu ka chiri. Abraham. Abraham. Unu me mabo. Na soma Lazarus man. Na soma Lazarus man fa ne satia. Ego bonso mba so me chiri ma so. Na huna man oja from me. E wo die mu. Oja from me. Me huna man wo die mu. Oja from me. Jesus is making a public acknowledgement of hell. Tie ye real. Hell is real. Heaven is real. I'm telling somebody, ladies and gentlemen, that which is written, scripture cannot be broken. Heaven is more real than your clothes, and hell is more real than your clothes. Ladies and gentlemen, I'm speaking the heart of God to you. This is the day of salvation. If you hear our voice, harden not your heart, because God's grace is available to save at the damn future. One more good band that you never had the person. What do you want about buying him? It in an unlock as a mini bobe money mine. In your tyranny, Munamin Sumitino mo, means some tyranny mo, or no swabapi. Oh, yeah, think how your hands are. You do no how many no. Men no crobo beno. Na meja no kia for no. Mo be biara enso ba no yi. Mo be biara enso ba no yi. De biara so ba no yi ho. Na so ba bebre. Asema makamache mu ntimu ho anya. Asemwa ye ka no emanipa ho fi. James chapter number 1 verse number 21. The Bible said, receive with meekness the engrafted word of God that is able to save your souls. Really can him to. Ntimu nye fi na etochene. Na mo fa ojo ni asem. Ojo. Fadia. Jajani antankanka no. For ojo eji asemwa. Watan wo. Yeah, etimi je wo kra. Amazing word. Kinkai ebra from kakra. Na mo nya asem ye fo. O say asem no ye ye fo. Na mo nya asem fo kwa na da mo. For you free from fan na da wo. So be asem ni tie fo no nya. Asem ni tie fo no wonya yo. What is only portion of this? What is power when anim suban e wa hwehwem. No hye no no. Na wo hye nanim suban wa hwehwe nim no free ho kwa. And someone na the free esuku a wo hwe ye no. Na de okoto adishidie the Bible said they okoto hwe adishidie mra edimu na tinam no. Na wonye tie fo you free. Na mo ye adwuma na wo ya asem ne ye fo no. Oni no obe hwale na die ni. Yesu Kristo na chese nya se wote asore dem ana nhira ba uzu. Enya se obi na de ne nsato uzu na nhira ba uzu. E ka asema kire Ghana fo mo de mo dwene se yatina mu ana etu. Adom no nhihye wo ho. The Bible said he that runs in a race does not win except he runs according to the rules. There are rules with the game. Tiasie enkwaje no kwa unanze na no abebu obi Yesu ka se omsoma wo mo kwa di se omfrefe nipa mo mra pronto na se wo mo ba ye no hu owura bi anu nhye ayefrata ade obi sa ne se awe eye den na aba mu ha abra wo nhye ayefrata ade even say ya frefe edom se munna mo mra awurade Yesu nche even that there are systems and there are structures or a protocol that goes with it. We can home into Matthew chapter 22. Ohene ba ayefrushia. Na Yesu ka kire wo mebu bio se. Na Yesu ka kire wo mebu mu bio se. Ohene ne te se ohene bi wa ohene bi a wato ayefropono abde amane ba. Na osoma ne nko aso wo ya to nsafre mo mfrofro. Na wo mra na so wa pese oba. Na so wa pese oba. Bi osoma nko afoforo. Monko kan kire wona wa hia won se hye mesiese maduane wakuma na ntwie ne meyamoa na wawie nioma nyina momra ayefro na se na won de wamfa na anye hwe wamfa. That is exactly what can Ghana form for nyame asem nya hwe ya katiri ya nim kire nyame so mpa bade mu ahodin ye nibi. I'm telling you abe won wo de opa ja ofun to so ndem bi be balance am fast cra unya hunu ye won me kasem pa che tie ni ye. That is why, Isaiah chapter 53, no work say, yes, no, we're munere.
you know now want to the same antenna brady my yen mumo yoko hwe so unse no work kan sem bi ho wuli kan sa be man wadi asenka na di man agi akan na wana de dia me na hunu no frase adufre na nim he came out of a dry ground last a tender shot na oni su anan mu nyam na yesu no oni su anan mu nyam a ebe ma ya de ahye no ya hye no na oni ahofa ebe ma ye ni agye oni ahofa ebe ma ye ni agye ne ho obu na nimtia nipa oye nipa ohunu ayaya de yesu ye nipa wo hunu ai tiane ye kristo ni na fanso him you know enom ne ade atia se wo yesu no ohun ayaya de na onim yade oh ya no onim yade na obu na nimtia se obi nipa unse animtia buo no waka ne mprenu obu na nimtia te se wo bi nipa wa yi na ne ehita nipa ayi nani afiri ne so na ya mu no hwe aha na me pese woka ye mu no hwe yesu ye mu ne hwe wodi opa kekan ensemhunu fa yesu ho obi anka hwe pe osom foforo bi ne ka ansam kro no a wani so be biriw. I'm telling you, ye mu yesu ne hwe opa ma menka asem bi ntia osofo obehunu ne ebe ye ma menka asem kro no ntia yesu, nobody will talk because yesu ne ye mu ne hwe and awie me ka Jesus won asem a kire o ese ono ene ayi epono no, he is the door. Epono no pa na me ka dia kire wo bi ase asem no eba be ye honam betena wo mu a wo hunu anuonyam wo penshira ba no nye krado se mu beja amabosom kankan no na ma jensem pa na die enuti na I'm presenting Jesus Christ to you one ba ne die mu nso ne die anye ne nso dudu agye ne won wa agye ne die no Bible so amu ontumi so onye nyankopon ma it will kind bra from na was mrane nam Moses so ne ba na adom ne no kore you are so quick to pick the grace and leave the truth. You don't want the truth. Mum pen no kore frisen no kore no ebe mo ya adehye but mun nim ne sa and I'm telling somebody in this place by the revelation of the revealed scriptures or word of God for you to understand sir, the grace does not go alone. That we are saved by grace through faith. It is not of works that any man should boast, but the grace does not go alone. Grace works simultaneously with truth. Adumne no kura and a year jumabum. Ufa aduma fa no kura ka ho. And then no kura shia se mankontompo and the dia. Isaiah chapter 50 saying we can go ho anam dia asem no eba ne mpompon so. 59 verse 14. Isaiah chapter 59 verse number 14. E tiv intro e dia no watcho ne ho. E dia no watcho ne tiv intro e ho. O man obonefo ne say. Oh yeah, o man the point I'm telling you. Ghana muntie na mon sache na madwene. Enkwaje abrenie. Ebre a obetimi asache na wadwene ni. Because ma nya asori kono. Enya asori kono. Eye wogie awurade Yesu adini asuba. Wonam mobrohunu so de abo. Woni kinka Bible no mtie awurade asem. Na wadane atemu ani. Ya atemu. Ade fufuo da ho yesa yakoko srade. I'm telling you. Atemu pa eda honi adani ani. Read the word. Na tena ne akogina chirichiri. Chirene. Eno de ye moso ejina chiri. Na no kra ahye ase edwam. No kra ye den ya. Ahye ase wo. No kra ahye ase dwam. Na de atene ntumi mmam. Ade atene ntumi mmam. Na no kra ye ade ho ye nna. No kra. Ghana ha. No kra ho na papa. I'm telling you. No kra ho na Pastor Dan. Pastor Dan. Grofoko ni fie koku Pastor Dan woni de. Assembly copy Amasama police station. Basin there is no report on that. Yes, you have Busian for course I'm a patcho. Mom fan and my because much they can into me. Yeah. Basin and no kure. You don't know what I'm talking about. Basic and nunti Namasefa Homano Creno. Present Chenan your bebananyaba. I'm telling you, will you come back from the watching on free bonnet hono form nefa. Oh yeah, they're watching on everybody home. Would your power, you remember Cassa? Boss, and you'll be at the main. Ye knew a dear be transfer. Ye bet from wafa. I'm telling you. Would ye so what in a so full name? Ye sense hunua a cost one found who nom. Society won't come home. Would the yamen no kurebe yajuma? Any pabe jasori a woman yai offering so better ente. Not yet say any panel. Oh, I don't know. Amos kind of say, what tanning ye, what in it will put up on him. Only power can somewhere yet no credit, which no. Can home into a real enough and fast. Amos chapter 5 verse 10. What an the alternative crop? What in it will put up on him yet. No, which need your can somewhere yet. Only power or can somewhere yet no credit, which you know. Canberra from Kakra.
who say name of son it is not walk account or no say into more papa go back to the previous verse 14 yes sir mo hwehwe papa na nya bone so hwehwe papa nya bone na mo nya nkwa na we nya nkwa na Awurade asafo Nyankopon ne mwatena this is beautiful isn't it 2020 hwehwe papa nya bone na asafo Awurade Israel krujini ne mwatena said ya mo ka no oh yeah I'm telling you so we say we Christian hwehwe papa nya bone e ka se ma tro na no pe me pese me jai you know me ka kire kasa kire nipa no egu ba na chi omo anum wi omo atunyi nsentugu omo you know tonu bone akromfo adutwafo adwamanfo nom ne ade oh yeah me pese me ka kire say ka onyame adma next week e ba ho e crusade wo chinam di tua bosu kan you know me kasa ma kire me ubetie untie san ubetie e kan gwaje sam na kire o e treat Awurade atempon e de atwen ne mawe atosum ye no e ka kire wo bia so onya na koma yie onsiesie na koma efisa atwen ye mu ne ahosiesie bre ne ewo mu yi na fa ho ma Yesu ne ni wiase achi mu no wiase anane ma ewo mu obi to wiase aja ne do ni ni mu ye wo wiase na ho na makono ni wakono ene aseto ahoma hohoa emfre aja no na emom ye wiase e wiase ne na kono otwem Bible said ye wo ye nyame apede no otena hoda wuli kinkan 2 Corinthians chapter 5 verse 1 e we na me pesa me di wie na me ka kire wo bia se still we ye hoho ne manfrani wo da so ye dote en sesa ye wo bre ne so te ya na etie no enche na ye gina atemu adwa nanim kinkan ho me ntie ho fam ni padua kwe na yenim se so wonya dwiri ya asase so ntoma ya wonim yenim sa atade ye hyew asase so ntoma da nipadie ye bedwiri da bi beba e beto fom yenim se wonya dwiri ye no honam ayi asase so ntoma dan ya asase so ntoma dan ya ye benya efie Onyankopon Awurade Yesu edan ya wan fan sansi Awurade Yesu wo hoda osoro wo hoda osoro pepe nkwaje akira kwan pedanko akira kwan meka semache wo bia wo mesidi wo adan kase no mun ade bad wonni nkwaje a wasem wo yemopo meka semache no eno pe mekamfu Kristo Yesu nasrani no ede mawo wono no atre ne nsem tetre ede ama wo bia wompu bia se momra me nchen obi a wo ba ne nchen wo mpono nto ne ntwene ri asem ne ba na wie ye e kan ye Roman fongma wo de wano Romans chapter 10 verse 9 and 10 wo de wano be pe maka se Kristo Yesu ne Awurade de wakoma gie di se Onyankopon na nyane na fire bufom a wo se wo beje nkwa oh yeah akoma na wo de jiri kotene ni mu ano and wo de pe mu kodi mu enkwaje this is beautiful fansa to obosom ye mpa ka se Awurade Yesu mate nkwaje sam me de ojuo eni ahobrase eje wasam ma wasem nye me mu adwuma na wasem no enye inshira emfama me twiromidin won kwan me na ma me nso ena no pay enya abode afoforo ene Onyankopon me da wase se wahunu de bonye ni teseme mobo adominate we are very gracious honor to have you all this particular morning. Now, when you read 2 Timothy chapter 4, verse number 1 to 4, the Bible said, I charge thee therefore before God and the Lord Jesus Christ, who shall judge the quick and the dead at his appearing and at his kingdom. Preach the word, being stand in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with all long suffering and doctrine. And the Bible said, for the time will come when they will not adhere or endure sound doctrine, but after their own lust they shall heap to themselves teachers having itchy ears. And verse number 4 says, and they shall turn their ears away from the truth, and they shall turn unto feebles. Afei me shaw Onyankopon ni Kristo Yesu obebu atiasefo ne awufuo aten na honye ni na hinie ni mo. In verse number 2 Timothy nguma etosumi yinu etre na yimu a eye edikan ekopem ne na making kai pemuka asem no chinemu bere ye ni enyemo Bible say you know yaten kanimu netufo yaten kanimu netufo. I'm going to repeat it for the last time. In verse number 3, the Bible said, one thing papa, you know, na enam set was sum a one hininti, Wababu for Abuaso said ye one casa wa konotia. In verse number 4, the Bible said, now ubi you are so every no kure. Now what Dania kwakuti anansisem.
This is very interesting. Now, once we are beginning a new year, ladies and gentlemen, I'm going to have the privilege and the honor to speak to you. So na menewo aka Kristo mu afutu kakra bi abra ya bewura afufrumu mempese mebre no mekwa abro so efrise you know afi free ya resolutions doc na resolutions bi any some fata. Yeah, no. Resolutions even say Reverend and I say for me time number so me bante me time you know. So I will want to use the opportunity to begin to speak to you. Afia yababe uremui the first year nano or they saying 31st Ichemo, we had a very, very powerful year na you know assembly actually Yamen for ye quotation of every book of Joshua said number 1 dwewura de wunyankopo fa wakume na dwewura de ya be wura mefutu edikan ya me ma say when you prepare say wo opese wonyame shira wonyame oye oyi you know dwewura de wunyankopo. I was say what odo a pa and a dwewurade. Okay, kind Deuteronomy itra yensia yemu Deuteronomy itra yensia wo no ye too sharp. Itra yensia yemu yenum no oka asem bi wo ho Pastor Ebenezer wo he de mama no the honor to read that particular verse for us. Patch our page, you know, so share the page for us. Ubia waba Facebook no now press share button now area my Kinga yeah. You know, your mic is up, let them push you up and then we are going. Can read. No crying now. No crying now. You know, if you are going, we Christo move to Kakrebi and I'm the Menyaminko, you be with a fool from my winning now. Now, it be not do a meurade. Nyado. If I'm ewurade modako wurewura niema bebremu and I'm telling you modako wurewura niema bebremu mobile phone ye number 1 odako wuremu papa make us so much when you every person will make it this year do ewurade wunyankopo do ewurade Kristo mafutu it person will title me message na no pay ya Kristo mafutu. Number 2 sura ewurade fear of God. Or person will make it 2,000. Many one come for penny paper. Sister, me say we have wasted so many years. I feed the baby, I feed the baby, na beseneko. I feed the baby, I feed the baby, na beseneko. I feed the baby, I feed the baby, na beseneko. Don't waste this year. We in one say I feel so. Because much lo. What it telling crofo kunu no mo ho am a last year twam. Ya woni any plan. So why? Nyame ama wo de tieni ma menka asem mfankyerɛ enti se wo suro nyame ante wo bɛyɛ ne wo yi eni kosa na mi bisa se wo suro nyame pa wo yɛ sure se wo betimi ayɛ de wo yi menka asem akyerɛ tieni. It is a very profound thing that I will want to tell everybody in this place to understand. Wo bia wo suro awurade betimi atoto na namo e de si ye na where wo no ankasa ni nipadia wonya bɔ ne ntiafiri se Bible se de wo yɛ bɔne oba adwaman yɛ ɔyɛ bɔne yɛ adwaman no ɔyɛ de tia wɔ no ankasa ne nipadia. I'm telling you. So what do awurade number 1 na wo suro nyame number 2 me come kyerɛ ne wo ye wonye usuro nyame anya ne wuye wonim sɛ ne aba say na da you taking it to the next level. And grofo bie account they say Reverend and I also I know they see him saying grofo bie account, but now they are using it very intensely. Reverend and I also for demo Kofi Oduro demo, you know, other people demo, and then they will call you and I said they will send you a message, and then this time it's not on Facebook. They are using phone numbers to call or send you a message. You know, say my beloved daughter, I want to say bibi I boko dear when you mean makasa say you feed ye niema beko yama na maami bi wadan so my way kunafo na awurade ahye me se men kan che say so seed was ama me life mo na you know utimi so seed no in 3 hours pair when you say niema na bedane in 3 hours ama when who said you omo kano no
Now, when they go like that, you know, the amazing thing that you are going to, you know, notice is that number no cartel number. Number no mama say me Reverend and I suffer na America san me Kofi Oduro na America san you know, and as I said, they will text me will be well. They will message me. They will message me you know, let me, you know, try and get just we are sure say I just want to ask you, you know, do you think that if you have the fear of God, you can be able to do what you are doing? TB. Message is like this. May the Lord be with you. I don't know you in person, but God knows you. The good Lord hear you. When I mean we are able to do. You are able to me or can the good Lord do that tears in Akuma. The good Lord ministered to me when I was on your profile and had given me a revelation for you. When I was praying, I saw the favor of God. Then I saw spiritual attack. I saw the favor, but I also saw spiritual attack upon your soul, working and holding such blessings, striving extremely against you. The Lord said, I should tell you to sow a seed of breakthrough within 24 hours. Because he wants to manifest his promise in your life. No, I say Kutu scripture, Deuteronomy 28, 1-5. And I for no mabano. Menam kacho, a bimu de atia sorry. I'm telling you, a be atia sorry. Then I make catch those enquasian sorry, ne enquasia software Ghana when you be. I'm telling you, so when you prepare this year. Number one, Deurade. Number two, Surunyame. Usurunyame, obe pass or the papa. Now I call pass or the papa, ben when I call. Because so much low. Now, a year, you no, what back or what ton air time. And I what plan with the tears, mamma, king catch what plan it. Now there was some the video kukutum in the Tomo. Na one kasa wo be hunu ne yebekọ akosi enya me nwanwa esoa nkomhye na ye hyehyɛ mo no manya mo so ne mo nkomhye mo soa nkomhye ne ye hyehyɛ tiania kenya me adwen kakra kyerɛ me wo almost 10 minutes me be kansam be radio no man volume nsam wo ho Ghana for manya nkomhye bia ka ne manyinya ehu sao ne munni akufo-addo nso ya mutibeka ho asam nyame de okasa ye ntimi nkansa de nyame no okaka ha no asa ka ha nyame be no ofiri no aba unyame ukohe afi no aba you know tianiam kenyame adwena kire o wusuro nyame pastor papa unya nkire pa nyame sompa wotena mu a yetimi kyida wo sade ye bompa ma ho wankasa wo gina ema wo ho enye da bia na wo san sofo papa bompa ma papa bom no tie ne me no wo ka no ye kyira wo nyame asem ma ye de tete wo hyew ema wankasa wotimi gina wo na so e de ma wankasa wo ho ye kyira wo sade ye bompa ye budi akonkyere tomu adadie mu ema wunu sade ye ekoba etu assembly na wo bika se wo nyame se homati wo mo no ankasa timi yi kire say ensenhunu no mo keka no I'm telling you tie ni ye etimu person mo ka kire me say Ghana wadi fo no wo ma hunu omo a eku honorable JB Danko Edu ehonkomhye me be keka nsam kakra wo ma hunu tie ni ye wo ma hunu omo a eku Fenek Ochre ne Ahmed Swale say yenya disam BNI for mumra yi police ene yi national security mumra yenya revelation say Kofi Oduro ne Ebenezer ne Pastor Andrews omo ne ku asuma sinti mumra me enkochi omo ye wo evidence say manyan komshasa. I am very disappointed in your prophets because much wenum me sinya memfre obu wo munye difu muntie ni ye pa na munhye no so because amachiro wo pese this year we mesema wani na ho
Now someone maybe can number 3 and I'm a baby. You careful when we. One when you be tear for the because I'm for you feed. Be careful. One you careful, Miss Uber to Mufidium. Don't be a winnie power sorry at yes, Mufidi. Now, and Sana will be 2-9 a year and one could tear for the so. A custom patch to you. And if someone in the honor, Munya who he near her swoonty, and I win you did more. Nanka said you were kind of who's here, woman. Oh. Said you were kind, you know, but if for no, ya podam for now, come chef one so a Jimmy for son will catch it so that you will understand the revelation of what God was talking about. I'm telling you, Nipper from Matt Sankrame. He catch it all, say, Yami free no Becca such a wood. Yami want to know you penguin precusu. A Diani Nipameti, one from Mount Emma won you, because so much you need to come to the cognizant revelation of what we are talking about. Say, when Yami or a very, very principled God, and here may be one when Yami wants to so Ubianti as yes, Ninya Santi as very clearly. Now, Ubia, we know, Opes Wonia Radinante Tias here. I'm telling you something profound. Yeah, Pastor Andrews, as I bring my message to a close, number 1, love God. Number 2, fear God. Number 3, be careful. Yeah, preaching last 29th, last Sunday before 31st. And I make us say, if it's adequate from because one year will be one more, will be the Robert Tun, someone. Police need be. A call about 31st. On the Monsard bear to 1-2 ho. Na ba wura so or tunis to more coffee. Or tunis to mono or dinija ho coffee. I dear chin no by a police in that ya kunyanim. Said ya walk on what tiano. Ye pusuno. I'm telling you. Wo biano monsa at the cool womb. When yan is what they who no fast and grow for you. We for a good circle as you way. My yan is what they want to follow Moses. Was it Timiko crusade? A chin akra, anyone about Christo mo. If it's an Chanani or Bebanaba, my way one. Tiani, I did Mopen Comsha, or be we need power, Obama with diplomatic passports. Mopen Comsha, or be we need power, Obama more access to the VVIP lounge. Mopen Comsha, Yabama mo pay them, Abramo, and ya Jumabia Magana. Mopen Comsha, Yabama mo ministerial and state protocol escorts and come shasa and I'm open and she nimu and come sha and I'm open make kasam and ya chap nyamen kasan chirem tiania nyame on kasan chirem. I'm speaking to you now. What we have badjuma pa no ma wani na ho because me kenya me adwene na chirem. Upenya me adwene am etiani esdi efuri wodama kankan no kro no usuba fu ete usui won sachirem firi won hunu nkan kire wo won ntimi nyi watan enkamonim entu fu Kristo mu tense wunu kire wo na wudi akire me kasam ede akire wo bi ebre ni ho mamo. I'm telling you obre ya ye wo mu foforo nso ba. It's in a Bible can was Thessalonica say, you were with the Shrimun say, Yasasi soon to my day says, yeah, you want to my day be a one fansa, and I make us so much. There is another life apart from the mangrove when you can sing Fununchino. A king of Yagiacho, Nadia, where about you man betty, there were Wasson, who bet you the home, a catcher suffer. And then nada, and no kurekiti say, and Yajuma, and nada, and a war. This is what it is. I'm going to tell something profound, and then me person another Prophet Ebenezer me person kind that particular scripture another me person obeka mama and sana you be free so that the Lord's grace will be our portion. Is Hosea the 9th chapter the 7th verse. Who can kind of we are now for me the masemini na haba na we. Hosea chapter number but once you are here, let me give you the honor to do that. The days of visitation are come. The days of recompense are come. Israel shall know it that the prophet is a fool and the spiritual man is mad for the multitude of their iniquity and the great hatred. I'm telling you, Hosea 9:7. Emma willing free opese wo chewa asasi so na we pen na da wo life mu atia asemo me ne wo keka ho asem so that the hand and the grace of God will be your portion. Miura we be can come. Hosea chapter 9 verse number 7.
Read. I say asotwe enna no enyaba. Awere tobre no nso enya. Abetonda no enya du. Baby amaka to afa. Israel bebu se. Israel behunu se. Odifo no Ghana wo behunu se. Odifo no ye jimi na honhom nipa no eye bodamfo. Ya emumoyo dodo ne otane a eso pe no nti tan dodo a edoso bebre me da se bebre. Ebra na nya adru Ghana mesi wo behunu de nya abotre. Wubehunu se odifo ne yejimifo na honhom nipa no eye bodam ni me bo quotation a chiro bi ade se Bible him nkenkan sexy magazine aka be den wahunu we like hanu wa she handa dam nsem hunu na di achire na ye Kristo ni de usuro nyame de. I'm going to tell you this as I bring my message to a close. I feel you be careful. Why you we are better? We got traffic bim, I got toffini bim, I got tosubain bim, I got tony bim, I got to a subia. Hey, what don't baby and who's a masturbation? How are you? There was such a show was so bad. Missy, why you baby? I be con Christo more for two and pay me the bill. The last thing I will talk about, and I am done. Be serious. Mumbe Brimun is serious. Obra kwanto ya ye boy 8 year. It will nyame ma wadom na wadu bewura afibie mu say de wode ye wura mu ya ye serious nyame na obesom no asom no wonsom no apɛ ba fa okay free say usum no wansum no wo nyame ɛya akonya mom de ma wo say awurade ɛne ku ho na wodɔ na wotwe wabata ne ho etiti ase ɛnyɛ kraman ya wo fia no pa na wonne kɔ ne namoa na nwumre wo betete ne fie ne di ɛnyɛ sɛ nipa no we de Kristo mu afutuo ne brɛ. Because so much as of for me some but Andrews would you chain and I'm a maker at the actually and Yamia so for and yet said 2x4 kulikwa so for yaba shamine and sanum read now woman num be same who no and you woman I'm no more because I'm more palm such a margin and I'm on panini. When you meet share my dear but one who saw her. Onyame oche made pa mo hyase honhom mo de akowie honam te se Galatia safa no onyame che made e dom to di machi ban so mo hu so hwe mo de ye mafuru ni nsewhu no afi adom na to fom me ka se ma che opa sorry obehira ama bansa to oboso ni mo mpai na you know na someone na ka be ka kira so fo ni se yen ya temu no ya so die no eso chen asafo ma no de yen ya temu ne ya sotwen ana ya sodie esotwen nipa wo munyi Yesu ni na asudi da amen na me catch the wa wi ya aboma me wai baba mate kasam wonyame bebu atan so obu enum wa na ye de double you shaye wonyame se nyame se no because it is not an easy thing for anybody to speak in the name of the Lord. Yeah, and that is why I say, the third commandment: do not use the name of the Lord or take the name of the Lord thy God in vain, for God will not hold guiltless anybody who takes his name in vain. Kristo ne ba ne die munso ne die anyene so dudu achi no won wachi ne die die no amu ntumi so onye nyankopon ma ne wote ye ne mprim wakoma enkwaje danie be fansa to obosumi mo mpa ka se Awurade Yesu baby a wode ma be dre eye me fe me da se for me boni na che me free ne ntia e na no pay to me ho hye won me ye wodia e na no pay me je won kwaje adom na me won kronkron betina me mo ne bedi mabrabo so ewo Yesu dominate just for me bom paye e de ma wo madofo na me sere wanu onyam hye ene wodom ne wo basa e de ama wo me na wo Yesu din mo se wanu onyam hye bebutu wo mo so abia bia ne fa ko bia wo de wo makoduru wanu onyam hye basa nye kase afie bi wura bia puru bia wa hyehye e de ama wo ma bia ma wo mo nso hunu wo basa ne wadom no ebi ebom paye se eniema kakra wode ye futu free wasemo se mfamre wo meye betimi ase ye asem ne yofo na yankoto fidie mu na yempra ye kra me sere bu nshira soronko de amaga na fu na efri ye mampani ene ye ma me so ede ba wo bibia so me sere wadom ede ya ma Dr. Kwame Cheyes ana ne hokani ne mani ne fidua so me sere wanu onyam hye ede ya ma Reverend Nana ya Usafo ne hokani ne ma ne yire ne maame obia wo ne ho sere wodom de magana be yie fo
Dr. Brayford na no pon Pastor Andrew Sunomune adehia kika wonna wonyamensa enye kese enkoso mfama mo afei me bompa ye ma for prisoners ayafo wo mu egu asopiti ni wo mu egu afie mu Awurade sayade ma wodom empie ma wo ma yaboafo ma wo ma afie obi a wo pe boafo bi aboa na ma na gina Awurade faye na aye so Jesus na faye moa efama wo ma ewo Yesu de mo ye jiwudi dawase se wona mobrohunu ni adom bebere so ato wani ma kire nsa kwan no so na soro ni Jesus de mo ma ye ni na ho na yehunu wo nkwa ekwa no ewo Jesus de ma dom nti amen.